Chiso eni yadamu nyinamo ase amakwaba edumaba efidie kese eso ni nyina efa abrante Christian Achu ensensem ehu mekai etiefo kakra eye February ni dana etoso ensia na manebone beto odwase wodi wani eche ye tekini siria mani mu a asase wo so kese bi esi ama abrante Christian Achu osi akan edema my God no so ho akoka edwemu ebusua ne bra asem ne beto odwane mu nyina emonimsem se Ghana fo ye nyina ye so ensem ne mu na yes otwede amponyankopon se obehu abrante yi mobo na wode na beka ebusua na afeso oman no ensa enkomodie bebre ene ba eye abrante Christian Achu nsensem ho enam so ma asofo bebre na so ehye nkom enu achi ni nyina wani daso ne arehemu se de tie bia no ye ginyame dinta abrante no betuma ba beka yensa asomdwe mu na ebre wa atwene mu ano ene enra ebeto odwase nyame adom ye hu ba bia abrante no ehye na kwakopiem ayaresabia na so ye hu ayaresabia potin no intini agent no ahye se yemfa ne pictures enenam krom ene take bro no ba bia so se de be ya ye betumi ehu abrante no na ye de no abefia na so wetumi abeka oman no ensa asomdwe mu na akoma etimi atoyem na so abusuan fofia anto ata no adware abam anopai yeda esori ya asema yetifre ni agent efene nana ode koto ne Twitter page a watch say eye abrante Christian Achu yehuno se wo she eye rebels na senenso abusua yante asempa se bra me no kasa de news ne ewo baabia se yenua bema ya de nyina ede hye ba kope wati nananom ewo nsie do abusua ne bra asem ne beto otwa na nyame anim ne kure ni oman mu ne nyina na dane butu ye nipa nyina abonyenya nipa nyina abopusa ne bra asem ne beto otwa no ene ye na naba anamu a Ghana ha de enim so ye English woman ode koto Instagram page and watch abrante Christian Achu and the modern bar wabo yenye sana na ba na mwaso yobi a na need the football echi papa eye into the better form of football hu bia no aya na wonim ho asem ode ne picture eto honum e kan asem kakra de fa no kire said the areho ahye ne kraso ma eno achi ne Bridget otu ono nso eye adwuma o Metro TV eso de betu a watch say ya we de ebe ye de papa yese abusua no ebetumi age atomu animu ya nanso no de epe eno ye eno achi kwam A+ enso e de achu picture ekoto won kwa wokache Ghana fo bebre say mo amunyi ni na afa de ni team na nkasa akonfirm say achu etina nanom e wonse edo ni nyina wogina so de arecheche nsem e de ma abusua Asamoah Gyan so ababe kasa nipa bebre na e na ekasa e de afa ho autum say ewo ni eya na wokọ Instagram a ye celebrities bebre na e posti wo hono ma wo mu e kire niema pa achu eye se de obre ne ho ase ene odo a ode di che nipa na afeso enkapoma woni nipa ewo yenye anim se abrante Christian Achu yewo no afe eye January 10th 1992 entine 31 years mu a ene wo ya wode eti na nanom ewo nsi edwen na abusia ebra asani beto odwa no ene ye de ya adwen nyina ye se Ghana nko a ene ye di abobo anase Ghana nko a ene ya hwere ye de hye na so kame akoye se enye saa netie na emom eye Nigeria comedian ba akwa ye friend eye Dr. Chris wode abeto abonten na ensema abrante ne kano amadodo na abopusa dodo na areho a wo mo kire se na se atwe ni papa no wo ye na enye Ghana nko a abrante kire se eye afi 2015 ena ne papa efrimu na bra ne papa efrimu na enidaso nyina asa na oni obi obetumi aboa na amana ko school na nso ebra obehu achu no ofa achu se na damfo no achu ehye ne bose obehwe ne kosise obewie school na ampani ampa wode wosie eyoyo etumi hwe na kosise owie school enti ebra wote se sare hosem we esipe ena opagya ye no de koto ne Twitter page no se achu wa ye made papa wa ma mera ahoye na mekra aboto enti ogina so de charter woni Achu e charter ye since 2015-2016 up to date na odebeto abonten a wo kire emodem bo a Achu ebo ye ewo na brabom enya Achu anka ni school kro okonunka wantumi anko na ene ototo na ni baabi a ne yonko brebo obo ano ema ni duru baabi wa brabo ohunu no na esa asem ne eya papa eye na bra asem beto dwa na Ghana force wa hwe bebre na chese omode enya de a omobeti ase na me yadom o chekwasie no omukopie mu asori a ombebusa
Yakupon question papa apa ye ebisa atwu wo de abusua eya nanso meko enim wotie ensema dodo na aga na fo eka na ese omo anyintum se atwu etina nanom ewonse do ebisa nipa otumi esi orphanage home kese na wo bo anyanka na ewusia obi ne yire ebeda no ntumi nhwe no na obanyima kwada yare sabia na atwu beko akwako yi no obi da prison wakoboka wakodi ne bone bi na wo pesika de atwitwa ne ho na atwu atimi ayesa na ma we nyina na Nyankopon entimi amfa nani anto na abrante etime wuwu ya said de na ahomete wei ensema wodo agana fo bebre na eka no mo chese o chire kwase de omu ne Nyankopon ebe boot for boot power sorry fi se owo ni eya eba ya no dodo na na kasafa wa too much gh yeso ya tabli bia ye de ababeso mo ewo ye fidi kese eso abusua atwu ewei ene ne nkomode wadaroma open update na too much gh pe na wonsa betumi aka bie inti mesre so be subscribe to channel no we are now share videos na amafoforo ensa aka be fisa asemi bae no dodo na aboto dodo na enyi omo hu ni ensesebre oguso a edi wo ho achi ni nti opia video ne koma na ne wonya no ho te asese too much aka ne de na ese the stamp ese na ese no kra ensa eti mun share videos no na afeso wadwe nche de wo kafa atwu hu bia no obetumi de afa comment section ho ye bekenkan edi amawo eba ye nso no asofo bi te se sofo kum chacha ne ade mu na epia bonten aba be super akire omawerho ene se de owo no aye omuya efa na asemi ba ebie mu no na yetiefo ekase ene ono kwafo asofo no be hye nkom se atwu ebewu atwu ewu no omo na afa kire aye bibia na anase we de eyono ankasa ni nkwanhyewo ene wakwakohia wo so wadwe nkyere no wadaroma wo de fa comment section wa making kan edi amawo amane boyi na efiase wa me na me de ebesomo abusua makram